atamu ohoi awasa nipa bia wuse sabi Ghana ha atamu bua nya dia ba ko pa na do kwa atamu bua se eya se media me mokro no ntimi mpie court da anya no kure obi on ma mokro no da but o ko repu obi na di na kopia ho obi on no kro no the car is driving na the car bobi what you say yes na di na kopia ho obi so on ma na ntwa to so edu kopia ho na utimi chira wa semu ya na fe ya jao sa na ma wo nyame atam wo no so anya dia ejira dia ba ko so esa dia ma sari amahu awo enipa family say odimi ka se ma jai sanom ma jai ma pa ma jai kronobo yes what you say na me nya me yire ho dia ma koya enti me tre ono na me tre se mu zo nya kura anya no kura ya osubandi wa nya mu a ebeli du akọ hell na ebio mama san kan say wonu say ni pa wo hoi Sintedia 20 ababa ni pa bebra akọ nsam jem no kwasem pa the way you dress and the spirit you have the way you dress and the way you acting a koya faso acting kasam eniyamu ubufu ade awoye odi ase ana tie hohom kura a control that's right the assembly at times you can be say your dress and cash na me som wa komam na me som awa komam bible so say the aya komam abusuo na pie the aya komam na abusuo na pie odi ase kwasem enti adia ba ko me person na obi antie me na ye ne hon komo Christosom obi an style ya na som we are follow the doctrine of Jesus Christ amen doctrine of Jesus adios one and Christianity you follow and the Moses de ba na Abraham dia na Jacob dia the ba cha what you say only Christ and the crowd doctrine the assembly into say me be Jesus Christ dia I was say number 1 show me dressing me subai ani ho atimi mu ye amen me ba cha what you say enti ma pasa ojidi ne bia oba fa Bible na ya o dia maka bia na so atro bi you know so amen Paul ka sambi our 10 Corinthians was shana want to you the ni ana Samaria ni Sintidia na Sintidia 20 yes ewia simie dia me pasa oti ase ne so oba Kristo ni a oba Kristo na so oba ni pa wo sa sisu a adia bi a wo ya no sa adia na free Jesus Christ and our God spirit so they need to lead you into hell amen nte yani kan sha dia bi answer na babu 1 Corinthians there will be a 1 Corinthians chapter 4 1 Corinthians chapter 4 verses verse 7 1 Corinthians chapter 4 verse 7 o say atifia o say Korintofo ahomaso ne asomafo na manhunu kenkai na hwan na obu ne ho se esono wo o say na hwan na obu ne ho se esono obu ne ho se esono mo na die na wo a wanya adia ba adi na wo wa ya wo dia na se wanya adenti na wo wa wo enti na wo enyenya na wunyan kenkai na je se wuni na mo kopai enti busa se ya wo na wo de ho no wunya free na ya da na ba ya so
what I say to us okay ɔse mowie me dada tenkai mowie me hunya mokɔti yɛ no di hene mokɔti asampana adi hene sɛ mudi hene ampa a ankɛyɛ paa na yɛn nso yɛne mu adi bi ɛyɛ me sɛ onyankopɔn de yɛ asomafoɔ adi akyi sɛ wɔn a wɔyi wɔ ma wuo aha na mepɛ no ɛyɛ sɛ onyankopɔn de asɛmpakafoɔ no anaasɛ asomafoɔ no ɛde akyire sɛ wɔn a wɔyi wɔ ma wuo ɛfiri sɛ ahwɛdeɛ ama wiase yɛayɛ ahwɛdeɛ ama deɛ wiase ɛda de na wiase aspect firi yɛ hɔ bɛbɛkyɛ wɔde aseɛ ɛda de na wiase aspect firi yɛ hɔ yɛyɛ sɛ disciples yɛyɛ sɛ Christ followers amen ɛda na wiase ahwehwɛ firi yɛ hɔ wode aseɛ wɔsɛ firi sɛ yɛyɛ ahwɛdeɛ ama wiase wode aseɛ yɛbɛgye Yesu Kristo adi enti wɔn a wɔwiase no expect the character of Christ wode aseɛ Kristo so ɔmo hwehwɛ firi yɛ hɔ number 2 ɔmo so sɛkye sɛ yɛbɛwuru Christ enti ɔmo hwɛ yɛ suban na ɔmo nso de abɛtɛ wɔ life na ma ɔmo nso abɛgye Yesu Kristo ayɛ de adi bɛbɛ sɛ asɛm a yɛakan obia nyi na som amen wɔsɛ ɛfiri sɛ yɛyɛ hwɛdeɛ ama wiase ne abɔfoɔ obia nsa no nso yɛyɛ hwɛdeɛ ama wiase Satan no Satan ni nyame tran wantimi anyɛ trenini ɛna onyame asoma Yesu Kristo ama na bawu ɛna yɛyɛ bɛgye no di enti Satan ne no krus awɔkyeɛn sɛ yɛbɛtumi ayɛ sɛ Nyankopɔn ba no a gyama sɛ amen ɛna all the angels in heaven obi a ntimi ansua Christ abɔfoɔ a wɔsoro no ɔmo nsa yɛ nso o asɛm a meka wɔwɔ bɛyɛ w'adwene mu no a bɔfoɔ bia ne wɔ Nyame atumi apɔntere sa ne ba no no bɛbɛkyɛ wode aseɛ according to Hebrews 1:5 ɔsɛ abɔfoɔ no mu hwan ɛna Nyame aka kyerɛ ne pɛɛ sɛ ne ba no na me na mawo ebi nsi da ɛna yɛ nso no Onyankopɔn yɛgye tom sɛ Nyame awo yɛn enti at times abɔfoɔ so wɔn kyerɛ sɛ bɛhwɛ Nyankopɔn ma a wɔn agu fam ìbàtà wà di aseɛ enti abɔfoɔ no wɔkyeɛn sɛ ɛnokora se Nyankopɔn ma na 403 abɛka kyerɛ sɛ deɛ Onyankopɔn awo no ne nyɛ bɔne deɛ Onyankopɔn awo no ɔnyɛ deɛ bɛn ɔnyɛ bɔne ɔntimi nyɛ bɔne firi sɛ Nyankopɔn na awo no na wohwɛ deɛ Nyame awo no no a Onyankopɔn aba akyiri mu so wo sɛ deɛ siteɛ enti all the angels in heaven ɛkyɛ yɛ no a yɛse Nyame awo yɛ no so abɔfoɔ no Nyame wo wɔn nti wɔmfrɛ wɔ mo mma ɔmo nyɛ Nyankopɔn ma ɔmo yɛ servant gyeme so amen ɔmo yɛ nkoa asɛm a meka no it is true gyeme so amen ɛna yɛyɛ se Nyame na awo yɛn nti Lucifer hwɛ yɛn sɛ ɔbɛgye adi a yɛwɔ Kristo no Lucifer kɔ yɛ se sɛ wone Nyankopɔn ba no a wɔpɛ Nyankopɔn ba no a yɛde yɛbɛyɛ no ɛna yɛyɛ se yɛyɛ Nyankopɔn ma gyeme so amen nti they are watching us so about true character of God ɛwɔ yɛ mu a bɛbɛkyɛ wode aseɛ true character of God ɛwɔ yɛ mu a nti Lucifer wɔkyeɛn ɛna all the angels in heaven also wɔkyeɛn bɛbɛkyɛ wɔ so wode aseɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ no o abayɛ naa gyeme sɛ amen abayɛ naa akɔde sɛ wotie yɛ yɛse Nana Akufo-Addo ba ni obiara bɛkɔ akɔtwene ko ahwɛ sɛ ɛnokorɛ ne ba no wai
ampa wasane papa wele mpese me ni ko twa photo so ya se enti sanate enti all the Lucifers foreign ones all the foreign angels no they are watching us and so for abofo ni nyina nso atu esi atira sisi ehwe nyankopɔ ba no nyankopɔ ma eba chawa dia se enti we are say hwan and abofo nso ya dia ba ehwe esi nyankopɔ ba dia ni suni bi so amen because omo ni nyame tesoro no omo ntimi hu the character of God nyame su omo hu nyame su akura na no so abofo bi hu se nya su nya Jesus Christ and ababo brasa nipa ama nipa just hu and Lucifer ko asene so no okobusa nse woni nyankopɔ ba no a o penahwe Jama so amen. Now for was study the character of God because in your super one of them. But I tell you, I say, fine. I must step one and so I say, third, no. Was it nipa? A nipa so was as so. And so I watch you. Uso ya win nipa ba. Uso ya nyanko papa. And the people are watching you. As you know, they are watching you. And then I saw you be a appointed a Christian in body. They are watching you. A son say, a new physical being. And you also expect physical things. You show who know from. What is here? And you show what Cassam before one nipa watching you bu ho akonta and the young pano you bu ho namu akonta aya konta ne hwe no kore osuru jitum e wa cha wa ya se ya nipa o e ti ya show physical thing who na so you nyankopon ba ya hwe physical dia hwe physical ani bi hu kwasemba aya bu fo so spiritually that's right almost who na on the side sometimes so spiritually that's right jama so amen but who no yayan panko ntabuo jama so amen if you say what you say who no mo niama no de amanipa that's right the who de nyankopon de 29 the ba cha what you say enti me pese obi a wo tie me no anya se me nyankopon ba my mouth ano if I say man come to tell no what you say amen John what you say enti obi a watch you jama say amen enti so satade bi na satade no dirty dress na ya watch ya nipa no ya watch so ya say ya o kwan si aka tro say nyankopɔ ba ndro si say say aka asekere say ya wo nyankopɔ ba asase so a one resi sada so ya say nipa so di ani hu pasi ya de toto ho asemo no ba cha what ya say enti ebio na buofo no atwese kan me de ba wo there was a point to say ai nyankopɔ ba react sa so ya say because but Jesus ever trust kan wo bi so the toto the person who tell me no pay be very serious be very clever nti atobru bi aho ya na me sere ana na me somo akomam ana me de mu bu atan ya right be Corinthians 6 1 Corinthians chapter 6 verse 2 Muni say what telefone be bu wiase aten okay what wiase is talking about the devil. That's right. Satan in a buffalo yana ya clear who Christo no yana nyankopon nam yesu bu o maten na kan to woni pa me no te ha so ya sia ye yi boni hu atan ni aka
katamu adwen sakra ade akyerɛ wo de akyerɛ no enti me study Bible no am say yɛ wa adwuma yɛ oje me so amepa amen ti asɛm ni enti sɛ obi ba Kristo Yesu mu a bia Corinthians 2 Corinthians 5 verse 16 no John Paul 17 2 Corinthians 5 16 down 16 to 17 enti efiri nei o se anu enti efiri nei yenim obiara honam fam number 1 yenim biara honam fam na se yehunu Kristo honam fam mpa na se yehunu Kristo Yesu honam fam wa se se ya gira won yenim sabio ti se bu o Kristo mu a because no me ka se ko fa Yesu bra wo nyana mfa de me gira ho yenim ni sabio anso bra bi atwam no bi ba Peter wo so be hwe Yesu akokyere nso wona te wo yenim ni saa ba ta dia se na enipa tumi sana ta adiem ama ni mo je twa na yemi no etumi ko bu san ko se denti na ne boye fo ne togefo didie no mo ni no sabra na do mo ni ya bra yemi ni sabio jana so amen but not so a human being so je ho awu ko so ni ebio jana so amen to aso kai enti se obi wo Kristo mu a o se enti so obi abawura Kristo mu a na oye abode foforo sani pano o ba ya abode foforo yamadada no yamadada odu asenfo no jana so amen oba atade a wo sha na honam nyina agu ho no atwam hwene ma nyina aye foforo ti asem ni kasafi atwam ene ye yamadada wo ti ase abufu fabone atwam atro na ada atwam yamadada kurano bo adwamamo awudie ni sai tuguo ni nyina ya de aba atwam sonya ba Yesu Kristo musa wom yama be ye foforo awo so nyama nyina ye ni yense saade no nso anye de adebone obi ye na so ye bi ana ye wa ensorema ya sene ya kon obi tele ka sa ha me ya sore we de me nko bida because omo hye ni paso dodo obi a independent eni Kristo sum independent eni Kristo sum amenya de me pena what you say when you about John Christianity who pa nya djuma bio the person bi a watie me na no entie me ye na di ka ponti atro se ye wo three cruise a ya watch wo so ye Nyankopon ba ye watch amen ye watch ma sem hia enti se public bi a mitimi hwe di ni mabusa mo se nti omo ko asori anase ya budie me sha sofo ni bisuban jokes alasam sofo orinsa what they are joking amen yan say no so wasi so obi wa Kristo mu a ya bode foforo ani amadada suban dada abrabo dada ni nyina wojem amen connection ahodo to o te ba se na se wojem kalabule wojem ti asem ni ye wojem atro muna asem a de hye mu ni nyina ni amadada yantia ni ye se yantimi fa bonenche ni nyina ko ye ni amadada what you say me pese obi a wotie me ntie me yi na Bible say ene o nyina ba ya bai foforo to aso kakra bi ma me ose nyama nyina firi Onyankopon a onam Kristo so apata atwen afam ne ho na ode apata somna amaye no ene se Onyankopon o Kristo mo ode pata atwe wiase afam ne ho jeme so amen enti me trust you me na wo say na mienum ni etwese ti asem ni me ameka say wo wutie mi o say no kwasa ya firi Nyankopon mu na apie dia awo se nyi su afata Nyankopon su amen jeme so amen
About what you say? What is Ephesians? Ephesians super Kasembi. Ephesians chapter 4 verse number 17. As I say, go amanamai no your bonnet. Tehayo say awurade ye abuwa onye be wura dum na be ka wura dum ma ho a amanamai no your bonnet yan continue na mo twa so ya dia bai uguno o say asese ye go amanamai no your bonnet obi anti hayo ekwan afaso yuti manamai no your bonnet petu sa hodo adeda ho manamai no your bonnet no what you say that's right me tell you so be use ho aworo ho so that what wa so amen asese uguno say ukoto from na dia so to attract men no wataso ho enu ina ya jini awo so jai no wataso ho what you say asese ugu sama na man no your bonnet don't try to be a fornicator that's right amana man no your bonnet ebio say ni bia ba na ma tonensa awo so jai for sika ya de foforo me confess great yaton awo so jai so we ba wura Kristo mu after what say Ghana brewe bia ka entibida burukutuka entibida adonkoka entibida asekyerɛ me sɛ and support to God's work ɛnyɛ sika no kaa na wotwi no woyɛ wɔn a ɛyɛ nsa ne wɔn a ɛnom no ho fafafoɔ you are supporting sin you are supporting sin so about doctor na nurse hospital kura wo no yɛsɛ wɔyɛ yabɔsia don't support sin wɔn ti ase adwuma ni gyae sabosi na de sika ba brawa to ho firim bɛbɛkyɛ wɔn ti ase yɛwɔ sɔmi wɔ hɔ a wonya bɛdwo Kristo wɔ sɛ mana maa mi yɛ bɔnna guno amen ebi a wote adwuma mu na obi akɔfa di bi aba kyɛle saa deɛ wɔ deɛ nyame anim ni deɛ ɛno ana ɛyɛ no adwuma mu ha na afei ne waba sika wom ɛboa yɛn nti ɛbɛyɛ a yɛnyɛ na wogye wo hyɛ ka kyerɛ wɔm sɛ you are new creature ɛma wiase ntwo firi gyidi a wanya wo ɛne wo nkwagyeɛ ho nti asɛm no ye na ne wiase a ne baa ne mpɛ deal ɛna wotwa ne toa ne ma ni abere amen wotwa ne toa ne ma ni abere ne mpɛ deal no nyama ne mfikyire amen yes ti asɛm no ye ɔsɛ ɛsɛsɛ wogu amanaman ne yɛ bɔne guno ɛbɛkyɛ wode aseɛ ebia na wonim na wɔwiase na yɛ eliminati wobɛgye Yesu di pɛ kansewodin ɛno ɔmo ntua gyina biao ebia na yɛ homosexual a ɛwɔ amanaman ne yɛ bɔne to ho firim ebia na akɔ school ɛwɔ Kumasi girls ebia na akɔ Philip commercial ebi nso ana akɔ St. Louis ɛmira wowɔ hɔ no na woyɛ lesbian bɛbɛkyɛ wode aseɛ woahunu awurade ɛna fai wɔbɛwore Jesus Christ ɛwɔ sɛ saa suba no nyina wokaten off don't continue on again wogye me so adepɛ amen wote aseɛ wɔmahunu awurade no na asom bosom na bosom nneɛma wɔ hɔ you need to pune nyina gu fa sɛ gyamhyɛ ne yɛ bɔne ne bia jama so amen afei yɛwɔ sumi wɔ hɔ a to ho firi ho na afei yɛ selection ɛwɔ wɔn ntaade hyɛm yɛ selection ataade a wɔde bɛhyɛ wo nipadua bi apue de ka bɔ mpa yɛ sɛ wo nkonkoro sɛ me nneɛma no gu hɔ yi wo awurade kyerɛkyerɛ me deɛ ɛnyɛ ne deɛ yɛ jama so amen na awurade ma good direction na atu su wo nkonkoro aboa wo wɔsi so ɔbaa okay kinka Timothy ansani aba 1 Timothy 2:9 1 Timothy chapter 2 verse 9 verse number 9 ɔsɛ saara nso ne man hyɛ ataadeɛ sa sɔre mu abrabɔ ti fɛ wote asɛm no ɔso yɛ ɔbaa no wabɛgye Yesu adi a hyɛ ataadeɛ a yɛde aba ɛni kɔ so hyɛ ataadeɛ
uturu tokuro ada ho mo bi hwe mfata nsa padia mana nchetere pampe na you here you sharp don't do that meshe anya asori mu nko afie ani adwuma brono so ba bia anya se mehwe wa ma ye adwuma banks o mo dressing na me wra ho o wra commercial bank no ba to ho a o se o pia ya wa ni ba bonase what is here yes all the microfinance and the other banks credit unions asaba na me kano so shanta dia shano sanu na man ya wura baw e ma wo ntimi fo ma wo kwase ni omsom dinya costa woni mo na ya wo to ho ma ban ya president yi ni tumu go obe bo na ba ku fo ado na yi ni tumu go na obi bank ma ko tra na wo ko YouTube. You need to sit down and think. As a member of Christ, yes, Christ now, dear. We need your bonnet. And we are born in the good. Amen. Dress ye. Amen. What was here? A priest from Ma. Oh. Jamaso, amen. Amen. Dress ye. Respect yourself. That's right. Respect God, the word of God. Amen. At some point, I'm not against you. Somebody ebia ni wa bia saloon now to saloon obi kwa make say o bon na cha hair o so dress me decent ebia we seamstress man kwala ni dress me decent na wa wo so dress me decent we master control one because o no one set ade ni na no ba mo obi di na tade aba emi no ba mo obi di na tade aba and I me do or they say Johnson also ye free fiaba nkatia Johnson also ana ma bia ne no fie no gina no na de ne fie ye wo ye chi ho no o gina na me fa na woman bi sister bi o so di mirika se o ni man no da ba bia skirt na da no o betra ka ni o do na se bra me peche sofo me nso me kokoro na se me fa wanyi no so me sawa na se no se ara na se atade ya nye uti me the fruit but me the cow we emporo me ntime fanfa afa no abasa wara me cap no ntumi na was right na me sure na me down ani na fa no asimiye what you say man fa no obi abaka se na ne fa no na tumi fo o tre futuo o ko asore oni baba jena so amen o ko asore ni no o ko jidi kokko oko asore mukran so nen kom ntaade en ka burum so yes e come from oko asore ya no so down na sitire silent your deeper life any pillars are on other churches silent here oh yes was asore nko de be dress yi oh yes but so to fear no ko domo and dress hu na obuafe oh who is so for no to be ka o so suffer bebele ani sisi what is here o say you go man and mind your bonnet obi an say asem no so when you man tro you no aka say so for we are your bible o je me so am pe amen do o say o say entime kai na me di adanse awurade mu paul aka say someway mama de awurade nyankopon mu adanse mo nanti bio sede amanaman a aka na nante won adwene hunu yemu no jo amanaman no mo nante sei eno ne asem no amanaman no wo mo nante sei so for all say Christianity your mind say amen so when you abawura Christianity mu a there's no need so nante no suban no abrabo ayete se Ghana fo ni America ni tini fo de no eno no what you say am a fashion we aba or some pambie no wani na ho my dressing obi bia amen answer Christ amen na ma wala enu Kristo na hwe wo Kristo wo mu what you say obi di na foforo ba fro obi go ya be count kwa yes John
come no one can be now don't say someone obeja bene nwanwa jemeso amen amen ade ti na usia na achia no wow ukura bibi afama no jemeso amen amen enko chiam nche obi a na fa na ni kosi nkonwa no eba to what you say the difference is mra ni amama fo no ntem amen asiadam na asofo ni bi abasi to wiase be fraki sosum mo ye ne no mo ye ne no what you say asia ye ne sa no mo ba ne akanya me asema kire ho masa ma men kan ko nkire ho se de ye ko wiase ko wi ni wo no mo so ba ye mu ba wi ni bi ko asamba na me ka kire ho no se de ye comment platform na ye crusade na wi ni wo mo do mo ba wo mo so ba o ha no ba wuram ti wo ja ni sai wo mo wuram saa ono so ba wuram ba yi bi akọ because ye wo mo a afa no mo ba wo mo nyina yie pa mo nyina de wo makọ e ba so ya se ye wo mo afa no mo ba mu a wo nyina yie etu onya ba wuram pa such ba ba ko ba ti bi ba wuram sorim ade na brabo boni abanyim ma ba 4 5 wetima ye kwara abora dada be ati ase edi sika me mabiri ni bia de dafi fabito de makwai nti there is no need so makwa settings ebe wura sori no no empampan so ya do no wa be kan ko no anya problem tieni ensi wana dwene aduru sum do sasase o se entibika ye na medi adanse radu mu se mo nante bio se manamaya so be nyanko pa badia no radu ho tu mu dia nante bio nante bio se manamaya kan nante wana dwene ho yem what I say nante bio eni wi fo nante bi eno mo fa dwene eni koka fo nante tutu fo don't go there ya o so asatira what the club ho here some madam for be free Canada ba na man na kwatena club no say menyi bia ba akoma no wo na wo ton sane de man no ho no kora wote ne ye fodi forte na be to mo ba dan fo ne se mbie ndi na chi what I say ho na wo kwatena kora ye fodi forte na be nye en fatao nye di obi twema e ye sinti dia de man e da so se na ti bia ba no what why dai bo so ba se ha na ara obi tra bia ba na che so no man sa you are damn stupid ti lo be kan you are damn stupid. You need to sit down and think. I want the place I say I will tell you what now. Oh, go on, no crab Bible. I would dinner me as a mama. Oh, what you are never able to grow. So there Bible good time. What you say? Your plans is that any let me tell you. Ha, kill a V. We are the eminence order. Genesis nightclub. Me mean ko bi dana. Se be go egu. That's why fool without that. Na ko pa dey. I call the moment I do not want because plus you know that to do you are trying to say when that train for Tanabra when you say cast your penny and be able for me but I don't care the son of Crono what you say men koda just in putting for the other show so for question we Abraham but it is according to just somebody me can be na so for more you know come ko you free we catch you say when you place what's your contract your call so for there on some oh what you say cause someone be a fool boss you and you be a no fire one come some papa better place like this I got to for when we go here na so me koda some oh asampa na make am over the person you need to sit down and think you know the woman she said maybe you know some na something in from ahimfie meko but some na something in kase odi aba kase kwase wi abrame ko no kronim so what declare what I say I don't want to catch us and I don't support your the thing you doing we support no nya adwe me no nya adwe sa wo afase bia shama yesu and you must support no but the word that then about toso no me support me ma what I say into me kwa a poor festival beer in free and midda kwa me time yeah what I say into your second piece me declare
Tie yourself to this world. May we assume that you are true Christian. Don't want to hear. Me yanka so ye nyam pawu ye nyatwom. Me penisa. So fu video e no say. Aso no kwa na tene. Na nya sa na Yesu ba ye. I want to study him. That's right. No. Ono kwa ye no oye trim ready. Ye no monka. Jana say amen. Amen. Ono kwa Jesus. Ye no monka. When you told me kura ni asaka say me Nyankopon ba I and my father are one. But so mu bo fu. Ka de be hye mo mo. Hey, wo ni nyame ya ba ko yes. Ka tire wo. Nani Daddy oja ni Abraham asuhwe. Mo ja Abraham pasu obehume. No hume na ni je. O so wo nya mfia duanan e na hu Abraham. To da yi ho. Je me so ka say amen. To da bia you hu di. Bi wo so Kristo na nam ehunti. Wura to kronu no do mesi. Disem hunu. Oje me so me ka da Satan. Me ko police station ba bi na me ko be obi. Me ko na ma ba ko hwe me di no ase sofo. O de je se mutua bibi tuo na me so opani. Mo fa nko. To be tua de. Na sa de na me se je se mo de ne ko mo fa nko je. Afa no hwe me na me se mo fa nko je. Okay, kakra ntu be tua nti. O hwe me di so aja kakra bia wo tua to na me se no. Eso mo nti asi o. Mo fa nko je. Mo fa nko. Je me so amen. Afa hwe me di was sofo. No. What's about this? I'm saying no. Me see mon fan nko. Why am see kwa so na panini fra me. What me call office. Me na ka say we no so munyi nipa no ma me. What you say? All the time. I was so timid gina. All the time. And me per say there was a time me okosu nyane na me like na eko. Ana on bisa me lances na me bi. Me ne lances, man fa lances. Ya tell them say a haircut. Afa president ba ko don gwando. President ba ko am di say bra. Twa bibi ni anya na so damn. Yo nemu ana. Ni twa bibi mo wa de ko abosu na twa oka. Wadu ni say, you do see so be mistake or kwaso achi no. And watch him prepare you to court. Afa no gina ho, not matter for can spark can yanko. Onye serious. Ko bumla ntimtimi che no. Bumra. Me kura me timi de me kokot. Sempa. Enti yanko. Afra no ha me ni spark can tipa. What I say? There was certain things. Sir, to approve. I was so Christian to declare yourself to everybody in this world. I was so Christian to do baby. What papa want to mention as a cotapet breme. I don't know you know. What I say? So all person will be doing to make us when you or idea when you know. So what I say? Was so Christian to do that level. You are obi a ko asore ntimi de odam obi na ne girlfriend bebem woni so so dwamanfo boys bebre nyuma bi omo wa dan ya wa han no no de am wa dan for wo yere no de ne girlfriend abada o ya no adawase no one girl na pie na so akoda woni so so account so we dwamanfo we are one saying one na bonten what you say oba no be kan ka say bafo ena dua ya me no ntamote me fra wo yere so aka kire so do baba so wale nko abone yere mane so that's here and I saw them in prayer catch no sister Mr. Kowa na me damo apade e dey 224 die sack no so boy na kaso no so on practice clean ya wo and practice ne bone na wo se wo ye no what you say how na pako di manifa I was so suban when you say Jesus Christ. Amen. You can't convince Christ is on your body. You can't. Okay. Tiasebeli. The person na pay. Obi a otie me ntie ye. Aka krabi ne mapon. Tie ne ye. Wana dwena dusu. Wana dwena dusu. Esan se woni de no akọ. Esan se onum de na kuma primiti. Wa yankon yankopon ma ye ne ho anadafo. Esan se woni ni wo adie bie wonti. Yes fu akwati ani wo. Tiasebeli enti oba obetumi asatade be na ne sire mu nyere go. Yes straight dress no so a drane to kakra bi. A trane to kakra bi. Se die.
And I said, what the car banner show on my car, sorry. Which was a yard sorry no okro. As I said, a yard sorry no okro. We know the assemblies of God for them or stadium. The people behind the fall. What the time I saw for the Masa, me before I'm shocked and I said to do a tobacco. I'm saying you are more fresh. What I said to you, sorry, nobody, or church. Somebody else to Christ to do that church is belong to Christ. What do you for brother before you know cinema one and a side church? Sorry, no. I don't know what kitchen mono. Money. Now it's not say will be church nonsense. What will be? What's the last one you should have? What's the last one you should have? That is also the same. More market what? Suffer. Said also preaching the other pan. I said also takri. I saw 4 months for churches in the end. You come so you kwasia pa. Me show you. Me show you kwasia. Church. I found out how many so you church. What will be? What's the last one you should have? I found out how many so you na me come power shooter. Any person be a time. No dear, sorry, no dear. You are leading them to hell. No sir. I found out now. Why basa na me say daddy before can am so no. No froka or from a cabin. So 24. Advise your husband. I saw you to use of my mother. I could not know what to say. Was so go. Down you. Funny so my dear. And you know, follow sisters now. Look at you. What are they show our tick car front? Let me come here from who say when you are. I continue to so I shall warm. What you are too hopeful. Look at you, Chris. You're a man for me. I found out about it. Now, so why would you know? Choke, dress your dressing. Or what you listen to the bed, look at you. That's how sorry. What's our money to you? I found a sister I did. To suffer the I find the fear about me and somewhere coming out, Master. Don't play jokes. Funny somebody, I could have. So I did see Kokuma, your bonus, and your more. Coming out to many. Being you, pa. What is it? The person never pay. Brother, what is he? Was it Debbie? And son is someone a new word you built. What is what you built? Or one my hosh here. I could see bra. Oh, you fear. What is it? I'm a young Abaji Christian. We are studying Christ or God. Was it young? You see, I know on this. Oh. I'm Pastor Martin on Wasem. And what do you know? One piece I should buy a minimum. And the shop Christian what? You will say to buy the owner for wine. I'm on a mine. I'm on a mine. You're born in with the woman. And no one idea, Chidino. What is it? The person that will be a criminal. Ha! What do you suffer? 2 sorry, Massam will be in Timmy. I don't bet 2 of them than 3 Sabrakron, and then ceremony in a bit Timmy more. Because the leading is the Holy Spirit. Casamity, if you are all such of a message in Abayra, Obayama bought Obey Jim for. And sorry, Tiano Kurada. Bible said, Mubu Kuran and Kurano, Amaya Bishi. I said, Bible Karen. And there was some people who what is the truth. Now, the Quran, one of this show in your minute. Oh, now you need to be fat. What do you say? Amen. Don't see you. Was not more dear Monsieur Christus. Say, I'm Pastor Martin and what's some watch him. What's it? Said he used to monocratia. Said the Christian, yes, monocratia. And it's a Mocan. Who said the bar? Said the Christian, yes, monocratia. Yes. And it's a Mocan. And said, Mocan from also as I was. Can from. Kanifam, amra na usia Yesu, amra na unuma bone. What you say? Mo kanifam abrabono. Munyi ni padada. Hallelujah. The Lord no odi bojamano. The Lord the way sano. The Lord the boko no center the film. Kanibimu. Eye ni padada. Wasi yitukune. Padada. Yitukune. Jemeso amen. Wankasa continue ni padada na nante. Ose tokune. Na mama wanya mofoforo. Makoma wanya foforo. Mo adwene ho. Number 1, osatifo adwene. Hu adwene mu. Hu adwene no. Adwene no. Wanya ni pa foforo.
Jamaso amen. I was so near the mind of Christ. Christ adwene Philippians 2:5. What I say was my dream wa Yesu Christ tiri no entra wo die mu bi. Adwene na me kwa Christ. The mind of I imagine ne boa. What one no adwene ma ho. Dion. Gana wa betwam ni chale. Hu ni ye. Ma hwe na chu. Sika we die chese me hu kwa me de ba kwa akobọ so o. Da me na o. Atoni. Gu na chi do. Nyame so bo nipa bi o. Na gensu da bia baba betra bia ru abetwam. Ora na ofa ya di o. Geipa. Ma so me de me kwa kotra. Ba ko so di ba ko hweso. Ye. Ana geisi tie dia. Ba ko hweso. Adie. Ye. Nyan ntamwa. Ba ntom pijo. Come in trim. Adie woni timo. Come for basa. Enu achi kwa ba fa so ye di. Kwa mba fa so akọ wura bu nipa. We ya jira preacher am roba senso asia ba bi. E plan ba bi am be fa. Na ya semo. Abo punch. Am roba si o. Wa fa omo wa fa ba bi omo so dwene. Approach for bi so ka ho asoja fo bi ka ho. Ya konso no. Doctors bi ka ho. Ka ho. Oni say doctors bi na di for na eli. Adi for. Ai. Oni trust kama wo. No ma wo oma kuru for nipa. Yes wo. Ya wale pani ya so wini mama ne time o de be sorry. Many doctors. So ya fe. Ebia ene okro fe mi pa baako na o de hour to so ne ya de na ba. E be ma 20 billion. Doctor ba na anya. Mbeje pani ko de wo de. Aduro no so mo tuaka. Betua. Enti obo ho se ma mi nipa mienu a wawu. O ti ase. Ampa o. Aduro de wo obi a etiri yɛ operation no ne yɛ awɔ no ne nipa nda hɔ yɛ so wawu ne asoa ne yɛse yɛ de hospital ka ayi di naba yɛse yɛ kɔ yɛ fi hospital ne yɛ de abɛto adi for them time da so obesole adi ase ne doctors ne yɛ communication time na ba so me se di owu ya no wa ma time na mra yɛ de numa gyem nyame ba ya anwa adwuma ansa kyerɛ me be pie aka 10 minutes no anyare to de tonyum na mnesi so wa wana tani agunu so wa ni abutu no so utwa no sa o sorry ya o so ba sorry kwao ni na already time no time tina no be da o so wo so ni ye o sati so wo so no ti ye odi fo anya ni ufo adi ati aya ni o ko so so buy ni nyina ya bone nye ana mani ya bone nye ana pai me slamo mama twin na ba no anso hallelujah what I say when pa hu en se Kristo atidifo amen mama ya mirror ahwehwe ama wiase o mo hwe ya ne o mo hu won suban wo yemu what I say yanya bana yanya posters ama won na won kan kayan anya dan kwa wo yemu amen e fa se na pai me de manusi abagema betie na na de ma doso ka kra bi na de baba na nya aba tieniye Awurade Yesu Kristo oreba na orenye kom na ojade na ni wa ahia de obetue ni pomu yefo bone soka na se man kan kra ntia wa ma hawo anya asore ani Nyankopon ma wo odi ase na de Nyankopon nyinse ni woni umbumu awono anani asem me say last question ana so wo Kristo mu asenso de na dia na di ho danse wo soro se wo Nyankopon ba asha wonso jama so amen wo Yesu Kristo mu asenso de na dia ho danse ana di ho danse wo Nyankopon anim jama so amen oso age watum the person who busawo and now someone make catch on be very serious to be able to know what the one jump from ko jani kuru abaya sakra amen Bible say ready so tell what go what the one jump from ko ware ko abaka me ho abaya sakra amen oso oni mu ni maba wa bremo yira jeme so amen ti asem ni e bia me kasai woni oba bia wo dwane wan ya kwara no tubirika koje no amen na tumu ni batria pa obebu abofra no watan
woni akɔgye no na fa tene ne ka omum yogu wogye ne so amepe amen wagye obi adeɛ ɔhyɛ so kokotua na adeɛ ma no bɔne bia wowɔ mu no ɛne nyadua pɔ bia wabɔ no wɔ wadwene mu no ɛyɛ pɔ bɔne is not from God ɛbɛyɛ agyem wade wadwene pɔ manum adurawu wowu a wobɛsa akɔbo nsam gyem sɛ wawo nom aduro no awu wobɛsa akɔbo nsam gyem nti sɛ ka na wode a pere sɛ wobɛtua sen sɛ ɔbɛnom adurawu na akora wode obi ka na awu a yɛgye wo nsra a yɛ saa de tua ka nti sɛ wode hospital ka ɔna wode yɛka no sɛ bank ka anaa wode obi ka ɛnkyerɛ sɛ kɔnom adurawu wonom wu a wokɔbo nsam gyem yɛsa sie wɔ abankefoɔ no bɛba abagye nsa no ode aseɛ ebia ne wakɔnya yareɛ HIV it doesn't mean sɛ kɔhyɛ akɔmfo wohyɛ akɔmfo no awu a wokɔbo nsam gyem ɛne nkatena sɛ na wona kakra wobɛdina asase so no fa bɔtena ne bra ode aseɛ na fa hwehwɛ Christ na nyɛ wo kra ne nkwa ɛsina akyi nipadua no nkyɛ wo kra so ode aseɛ nkɔ bo som so da nkɔ malam hɔ nkɔ dunsuni hɔ sɛ woyare a na sɛ kɔ hospital na ho antoa fa kata kɔsa sɔ dɛm woto asɔ dɛm ɛne da so aka no no nkɔwo ntɔ bosom so na bosom yɛ bonsam adeɛ haye bosomfoɔ bia akora hohommɔne bosomfoɔ bia akora hohommɔne nyɛ hohompa wode asɛ sɛ yɛ hohom akora no bia nkɔbɛ state adi kristo ho adanseɛ gyeme sɛ amen ɛpɛ sɛ na nɔpai ɛfiri no akora yi ɛmie wa no mfirɛ nsuo mmɔdua da na ntetere ne mu ɔdɔm nukuradiem fa wakoma nyina no wadwe nyina ma awurade nyankopɔn na berɛ ho asɛm nyame suro no na dɔ anyanko sɛ wo ho gyeme so amen yɛ papa yɛ adɔyɛ hunu nipa mɔbɔ hunu bɔne fakyɛ suro nyankopɔn wakɔ nyinaa mu na yɛde awurade pɛ na watwerɛ wo di aka ne ma ho Asole